ya chama kama Mohammed Agubu Yusuf ana Alhaji Boro kana ya se edini ensano akoya sremdinti ya si sremni aya MC Mampong enye eti abadifo ya ka kire mo ya presremni amwa ya MC enema ekọ so entwa yie nyina no ye fa fidi so na ye de chawpa ama the traditional council ye de chawpa ama asanteman ene Mampong ene Ghana fo nyina ma santini bia ma MC Mampong Richard minister wa ye fo ya di gati so di dini ko ye ba puni mi Mampong na wo say ya puni ya bisremo adisema me kan na chawpa na me de nam nananom so semfumso bi ekọ da se bo se bo nso ahemfie bia e dia chawpa e fa fide so e pa na da se bo se bo nso acho wani bia amaye bia fumso bia amaye bia me sere na nam se omo fan cheme ebufuo ya foolish foundation koko bone ebe mo aye bibi a wani so nte wo na wanu ho I'm telling you but no nya abaya mane. Right, abusuafo Ghana ni TV sunie mamema obi bia kwa baby mu abusua onya meka family ni ho amesro subscribe button no na wamia so de amayen Asante Mampong abato mpesua so National Democratic Congress NDC samyuko na abusua de akoso ho no mu nyina mo nim sem yaka bebre de akirem na enre ka kirem sa Asante Mampong NDC executives no omo de acho pakese ebebre Mampong hene ni Asante mane Mampong man nyina mpani ampa omo de osia yoyo se ensemo na watwetwem no mekekae no ebi won mo no fome o ma no fom eyisikadwa o ma no fom dwetedwa e ma Asante Mampong hene da sebrese ebu nso tosumie no one ne ba hema obapa na na hema afrakoma difie ene na trankonya nyina no anofo no bi ka mo ntino na sefata se NDC fo no ba na omode ho achopa ede ba na enra na etimi ekoso na abusua mpanifo aka se deda ede kwahyefu no eya na enya noa na ede ebafie ohwe ahopepre ene mogahyew bi a mogamo na be hye NDC executives ni mu na wotwetwem no mudi edede ni ade na hwe ho achopa no aba no a na wahunu se pani wo fie a oye ena tumi nso ho no a enya ade se obi abetimi ede enyambra sem bia nso obaabi enti Asante Mampong hene da sebrese ebu nso tosumienu ekasa wie no ede ahopepre ene ohyewbo aba Asante Mampong na amekasa no sabre asomdwe nkuto ena aba Asante Mampong abato mpesua so nti sani achopa no koso ni podi kaka saye ewura Banasco ya ono ena we communication director yebebo ne no akiremo ono nasem no pa ne kofa asem kese we nyina baaye wakasa apa achew odnano atwifom seninsim okan no watia nanom na so enti esefata so oba na ode ho achew pa de ba wie nso no obi a okasama na no tia nanom ene Asante mane Mampong man bia no obi a so de ho achew pa de ba me so ya Mampong ni di hia me se udie ni mi subscribe button no so Mampong tunso wa kese kopa eskafo amantem ezim ba bia obi a no zongum nso udie ni mi subscribe button no so na yemfa bibia so emfa emrabusua yehwe achew pa no a Banasco ni no nuanum na pamfo de ba ni bi ya yewie a yebesan so de ani akiremu ewo Asen Central mfimfi mantem Kennedy Japan krum asinfosu na ho nso abeto dwa se nipa mampani abonidin oyoba ono nso mampani bonidin na omokwa akoto ne so aba agye no atomo akonfirm no a emma enipa baako aduonu mienu assembly members no emu 5 pe ene toma no 22 assembly members no emu 5 ene toma no ye ho nso abe de gya nya sinkuma busuane ebesan so akọ Okaikwei Central ho nso gya dem dendenden won kran na ho de no enya mai ne nso mpanimfo so mai hwemu ahunu se enipa mampani bonidi no nyono no mo pe no omo de mo pe no aye Rashid no ene na oyo mo parliamentary candidate into ono a na wo so nya na nso nkran ne se enamba bi ye ni nyina mu no Okaikwei Central so Mampong adwo no na Okaikwei so egya dem dendenden ye wie Mampong de no be ko Okaikwei na ho nso akodi ho nkomo enti ya Asante Mampong achopa no a NDC for mpanifo ede ebae no bi kasafri NDC akache Asante Mampong party office ena kakrai eda ukuada ne yawada so ensensem bi esi wo NDC party office san seme bayi ene edi efi aka Asante Mampong ama aka akonwa the silver stool da sebre etiso eti ede party empanifo ahia se enema ekọ so entwa yie nyina no ye fa fidi so na ye de chawpa ama the traditional council
yɛde kyɛwpa ama asanteman ne mampɔman ne ghanafoɔ nyinaa video no mu no na yɛn nkɔmmɔ no na yɛwɔ botaeɛ but kasa bi ɛba akyiri a kasa no antwa yie ɛno na ɛde saa efi aka asanteman eti ɛnɛ kasa bi a yɛtee no wɔ akyiri a anyɛ yɛn dɛ a ama ghanafoɔ obia ɛka bi no saa nipa a ɔmo ne yɛn edi nkɔmmɔ no nyinaa ɛwɔ party office ha yɛbɛma obia akwanya na nsɛm a efiri ɔmo anum baayɛ no obia apa ho kyɛw yɛn nyinaa yɛ nipa baako asanteman ɛnyɛ nyimu mampɔman ɛnyɛ nyimu na asundue a ɛne yɛn atena asante Mampong ha mmerɛ santi nyinaa no akɔ so ɛne yɛn atena na saa political parties a ɛwɔ asante Mampong no coexistence no akɔ so na asundue ɛyɛ adwuma mpanimfoɔ a yɛahyia ɛda mo ase sɛ yɛto mo nsa frɛ mo mobile ɛnte nna no asɛm a ɛsiiɛ no na yɛfrɛ me kɔdwo boaten na mekasa wɔ mu no meyɛ asanteni na asɛm a meka no nyɛ sɛ bi a meka kɔ ne bɔne so ɔmo fa nsɛm no ne ma no ma yɛ de nti na nada si bro sɛ bonsu afrɛ yɛ tuyɛfo sɛ mfomso a ɛba ɛkasa mu ne mmea kasa me kasa yi yɛ asanteni mefiri asante Mampong beni makura ase ni beni akɔmfo hene efie temesrɛ mo adesɛm a meka na kyɛw pa na mede nam nananom so sɛ mfomso bi ɛkɔ da se bro sɛ bonsu ahemfie bia no ɛde akyɛw pa ɛfa afide so ɛpa na nada se bro sɛ bonsu akyɛw medam ase mpanifo Wani bia amaye bia kumso bia amaye bia mesrɛ na na mo sɛ ɔmo fa nkyɛ me na ɛnya saa na me pa akyerɛ nti me nsa da me nsa yɛ ɛyɛ akyɔpa me pa mo kyɔ kumso bia amaye mo fa nkyɛ me nti deɛ me wɔ kana no Right, abusuafoɔ nti deɛ kɔɔ so ɛwɔ Asante Mampong no moate bi ne yɛn ne ntam ne yɛnkɔ Asenfo so anaa Asen Central na yɛnkɔhwɛ deɛ kɔɔ so no afei gya ɛda Okaikwei Central no yɛnkɔhwɛ ɛno nso abusua Asen Central batoɔ mpɛsua so na sɛ mansini no nipa mampani abɔ ne din no ɛyɛ ɔbaa edin ɛde maame Charlotte Boakye ɔno na mampani abɔ ne din sɛ nko mesi mansini no ano sɛ aban krakye pani yɛ a ɔmo kɔɔ no so aba ɛnura ɔmo kɔ akɔto aba na nkɔmɔ agyina to mu na abusua assembly members ɔmo ɛwɔ electoral areas and so more men in mono or more nipa baako 22 na ebra ɔmo kɔto aba ewie sɛ nkɔmɔ gyina to wenka popular acclamation kanu anse nyina apene so nanso abato no kɔ awie no na enipa baako 5 pɛ ɛna ato sɛ maame Charlotte Boakye no pɛ no sɛ MC nanso ɛnam sɛ wɔanu threshold na sɛ baabi a mpɛmpɛn so ayɛ pɛdu no nti no ama ɛntimi ama so yɛ akɔkɔyɛ a ɔhosɛm yɛ pɛ nti no ɔmo yɛ delegates yɛ ɔmo yɛ assembly members no ɔmo apo maame no yɛ akyerɛ sɛ adekodeɛ pɔte ɛhyɛ kyerɛ nti a nipa amampani abɔ ne din assembly members anto aba nye no antom no ɛyɛ ade a awerɛho yie paa yɛ a ɛma no bi ne figures no ɛna yɛde ato so a mɔhwɛ no yie paa awerɛho yie paa yɛ ɔmo a ɔmo no no ɛyɛ 17 ɛna ɔmo a ɔmo too yes no ɛyɛ 5 pɛ na kyerɛ sɛ wohwɛ mu a onya ɔha mu kyekyɛmu 22 akyirepɔ nson ne mmiɛnsa soɔ 22.73% ɛna kyerɛ sɛ no nso ɛyɛ 77% a we ɛyɛ ade a awerɛho yie pɛ nti ɔwɔ akwanya sɛ yɛsan abɔ ne din ɛma no saa bɛbim nti yɛhwɛ sɛ mampani bɛsa abɔ ne din ama no asa aba anaa de kɔdi a assembly members gyina so sɛ ɔmo mpɛ no no nyame yɛ adom a yɛ subsequent videos mu no yɛde ne nyinaa nso ɛbɛbrɛ mo ntɛm paa abusuafo deɛ ne yɛkɔ Okaikwei Central na ɛha na asɛm no ɛwɔ no sɛnea gya na ɛda Asante Mampong abatoɔ mpɛsua soɔ na ɛda wasa mamfi west ne adeɛ no ɔba Okaikwei Central so a ɛnya senkuma ɛgya dam National Democratic Congress NDC amyɔkuo no mobɛma kwan ama mampani Mahama Timanya asomdwe ayɛ n'adwuma anaa sɛ mobɛtwentwɛn no ase saa da bi obi din a ɛna yɛmpɛ no ɛna wei na ɛba ɛna wei na yɛpɛ no ne adeɛ no ɔkɔ Okaikwei Central so a ɛhɔ deɛ ɛnya mmɔden nanso sɛnea ayɛ huhu ɛwɔ Asante Mampong sɛ din ɛba no ɛyɛ asomasia no abɛnten no saa na abɔ Okaikwei Central so a nipa a ɔmanfoɔ no kyerɛ mu nyinaa pɛ no no ɛyɛ owura Rashid no na ɔmo pɛ no nanso mo nhwɛ mu abɛda adi sɛ nipa a mampani bɔ ne din no ɛnyɛ Rashid ne din na ɔbɔ ne saa so nti kyerɛ sɛ ɔmanfoɔ no ne NDC mpanimfoɔ no ɛne nsɛntwerɛ ɛfɔ hyia mu sɛ
sɛ mampani nim na ɔkɔbɔ nipa foforɔ din de ba a ɛne ɔmo ne mampani ne party ne mpanimfoɔ bɛkyia yam so paa a ɛnyɛ asenkuma na mmaa ahodoɔ ne party mani bi ɔmo bɔ mu akyerɛ sɛ na ɛnyɛ asenkuma sɛ Rashid ya na ɔmo pɛ no so ɔmo anya Rashid no a ɛnyɛ adeɛ sɛ bɛboa ɔmo kyerɛ mu sɛ wɔn wɔgyina ɔmo anan mu sɛ parliamentary candidate mprenu 2 times nie na ne nyinaa mu no ɔyɛ adwuma boa party no yɛ a nneɛma atumi kɔɔ yɛ de ma party no nti na kɔba sa akɔnya atɔ ne yɛpɛ obi ama na yɛ MC a yɛntumi nsan Rashid ne ho na yɛmfa nkɔma nipa afro nti wokɔ Okaikwei Central nso a ɛhɔ nso ɛgya dɛm dendendenden na yɛnhwɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyia mu no nsɛm a party ne mpanimfoɔ no bi kaeɛ ɛnso ɛde to yɛn mu yɛmmɔ bi na monhwɛ deɛ ɛkɔ soɔ ɛwɔ Ghana ha ne NDC amnyɔkuo no nso mu. Because of Honorable Abdurrashid Issa, it's also Okaikwei Central. Met my culture said, when the process were Okaikwei North, Rashid Issa, Honorable Abdurrashid Issa, he played party lead, and then the branch, and you could be famous. On the whole, you could be famous for so many years. Yet, we get Okaikwei Central. And met my culture on authority said, Abdurrashid Issa, Okaikwei Central. Tama. On Danny, even peace in here, he supported the party in many ways. But Danny peace, MIF, 2 terms. And Obi and ready there. And if the one who said, Honorable Abdurrashid Issa, then Okaikwei Central for, then he said, Honorable Abdurrashid Issa is on G on only home. And who the Etiamika said, yeah, 2024 election, Obi and at that time, I'm not performing. Instead of performing, like on Tiapoba, still on Tiapono. We have videos that media media, so now platforms on the house to house are like all campaigning for Honorable Baba Sadiq. And you say like, and you're moving to like all one constituency. And Honorable Abdurrashid Issa facing like as a financial small problems. You don't know any part like to support the party. Letting our boss say this thing we are doing. I can tell you, sir, Honorable Rashid Issa, I'm going to say you by a two say na boteri abu against. So Yankasa about say like the best opportunity. Okay, it's say about say I'm honorable.